Abusuafo, mema obi biara kɔ aba de ba GCN page so. Me din de Adwoa Sekyim. Mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Nipa yi a ɔka sei, ɔkyerɛ sɛ ofie South Tonn constituency, mekyerɛ a ɛyɛ Honourable Okudjato Ablakwa ne mpɛsoa so hɔ baabi, ɛhɔ na ofi. Na ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ, ɛyɛ papa bi no a wɔfrɛ no Ɔmanpanin dada His Excellency John Dramani Mahama no, saa ana edin saa na ɔde maa Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama nti na meka no. Ɔse, papa bi no a ɔyɛ former president na ɔse ɔpɛ sɛ ɔbɛdi president bio no, ɛdɛn na ɛha no? Ghanafoɔ yɛnyɛ ready mmaa wo koraa nti pɛ baabi na tena. Na owura ne nsɛm a ɔreka nyinaa ne sɛ, Ghanafoɔ momma yɛnya abotare. Ɛwom sɛ nneɛma mu yɛ den, nneɛma nkɔ yie. Na mmom Ɔmanpanin His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛyɛɛ President na ɔde Ghana rekɔ bɔhyɛ asase no so. Ɛna Fofi Anto Atta a ɛyɛ Covid na Ukraine na Russia ntokwa yi ɛbɛbom ma seesei biribi ayɛ basaa no. Ɛwom sɛ biribi ayɛ basaa, na mmom no sɛ yɛbɛto NPP aban no agu na yɛakɔ akɔfa NDC de, ɛne nka yɛmfa NPP saa because NDC ba yɛbɛwu. Na aberante yi de nsɛm wei to dwa wɔ Sompa FM Ade Akye Abia dwumadie a ɛyɛ Ɔmanhene Yaw Adu Boakye na ɔhosti no. Sometimes ɔma Ghanafoɔ kwan, Northern Region, Eastern Region, Ashanti Region, Greater Accra, ɔma obiara kwan na wɔn bɛkyerɛ wɔn adwene ka nneɛma a ɛha wɔn. Na ɛndra program a wɔyɛe, phone lines wɔn abue toom na aberante yi frɛɛ so a ɔrehyɛ Ghanafoɔ nkuran sɛ yɛntwɛn, yɛnka yɛn akoma nto yɛn yam. Na yɛnom nsu pa, yɛnom nsu ntwɛn ɔpa, ɛɛ ɔpɛ. Yɛnom nsu ntwɛn ɔpɛ. Na ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Nneɛma bɛkɔ yie, na mpo sɛ nneɛma ankɔ yie a, aban foforɔ a ɔbɛba a ofi NPP anaasɛ yɛ maintain NPP aban no a, biribiara bɛyɛ fine. Na Nana Addo, ɔmanpanin dada a yɛakɔ akɔfa no aba yi de, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi aboa ɔman no. Ɔntumi nyɛ hwee mfa mmoa yɛn. Na adɔfo yɛntie nsɛm a aberanteɛ yi de to dwa. Ghana Ghana abran papa no yɛfrɛ no John Mahama no ɔmmoa yɛ wɔ kwan ɔmmoa yɛ wɔ kwan bia so dum sɔ yɛte nea ɔka yɛ o ɔkɔ aburokyire yɛbisa no sɛ na dum sɔ no yɛ dɛn ɔsɛ Ghana mobile phones adɔɔso mobile phones adɔɔso nti na ma yɛ dum sɔ no ɛkɔ so ɔman Ghanafoɔ ɔma yɛn mmɔ yɛ adwene pɔ NPP ampa nneɛma akɔ atia wɔn nneɛma nkɔ yie deɛ, nanso nokorɛ nokorɛ, wɔn ne nnipa ama amammukuo a wɔbɛtumi aboa Ghana. Saa NABCO nom ne hwan hwan ne dɛn dɛn, ɛyɛ ampa, nneɛma no nyinaa nkɔ yie. But wɔn nte aseɛ sɛ there is baabi a yɛadu sesei wɔ wiase no, sei na ɛwɔ sɛ ɛba. Wɔn nya abotrɛ. Ghanafoɔ nyinaa yɛnya abotrɛ. Na saa nkurɔfoɔ wei wɔn ani abere kɔɔ, wɔn sɛ wɔn de ahoɔden ba bɛgye aman mu yi deɛ, ɔman wɔn mmoa yɛn o. Alright. Yɛsrɛ Ghana. Abusuafo abɔ 6:59 yɛpagya yɛn mu na eh, yɛ Wɔma railways, wɔma airport. Okosi, wonim sɛ ɔde chartered plane na ɛkɔɔ Sunyani. Woyɛ awɛ? Ɔde chartered plane, jet, ɛna ɔde kɔɔ Sunyani. Car bɛyɛ 10, oh, maame, maama arrives at eh, Sunyani airport. Mepa kyɛ, munyi, munyi. Ah, Maama de break ba, mɛ, eh, sɛ munyi. ne nua Ibrahim na de ne kɔɔ. Ɛne Ibrahim na de ne kɔɔ. Eh, jata. Mese, wɔde jet na kɔɔ yɛ. Na sɛ jet na yɛ jata flight. Ɔyɛ jet. Na jet na sɛ yɛ jet ɛyɛ Ibrahim dea. Ɔyɛ Ibrahim Mahama dea na ɛyɛ yi. Ɔde jet na kɔɔ yɛ mepa kyɛ o. Sɛ wɔ sɛ chartered. So which of the chartered flight are you talking about? Ah na aka sɛ ɛyɛ kwa. Baakyɛ ɔma ne subjecting it to straight proof no waka. O mɛ sɛ wɔde chartered flight na kɔɔ. Chartered flight Okay sɛ deɛ at the end of the day no ebi a ne nua no no ebi otua yi ebi sɛ ɔde bɔkyɛ no. Ɔno deɛ nfa mi ho ne nyinaa nso ɔde chartered flight na ɛkɔ yɛ. Ɔde kɔ si the new Sunyani the new Sunyani renovated. Airport na ɔgye tum o president Bacho bacho mani kasa you have your floor why. Airport na ɔse wɔnyɛ ɛma Sunyani foɔ bɔn ha fofoɔ deɛ mo pɛ yɛ bia mo nyɛ airport wɔntumi anyɛ. Ɛnɛ his excellency the president ɛna akɔyɛ Sunyani airport ɛna ɔde jet ɛfiri Nkran ɛde aba Sunyani ama wotwa a cars a na egu hɔ bɛyɛ sɛ 20 yɛ ba bɛhyia no cars na adrive firi Nkran aba wode kyerɛ sɛ sese a no wonya ma ɛyɛ president po na ade jet kɔ Sunyani. Nana Addo de bi kɔ America anaasɛ ɔde bi kɔ amanɔne a na wosu wode jet aba Sunyani fa fam no ho sɛdeɛ nipa no pɛ ne teɛ fa fam. Na sɛ ɔntumi mfiri Accra mfa fam a. Ɔntumi mfa Accra nkɔ nkɔ Sunyani. Ɔnante nkɔ Sunyani. Meka sɛ ɔmfa ka nkɔ. Ana ɔman ɔnte deɛ meka no ase. Ɔntumi nfa kaa nkɔ Sunyane. Nti ɔno nko na yɛ nipa wɔ kurom a gye sɛ wo charter flight na kaa fa fam. Drivers na wɔn fa fam kɔ Sunyane kɔ hyia no no wɔn na wɔn yɛ dɛ. Wɔn fa fam kɔ hyia no mepakyɛw mpakyɛw maame kasa. Wate aseɛ? Ɛkɔ Sunyane. Akɔ duru Sunyane. Wate aseɛ? Akɔ Sunyane akɔ sɛ wokɔ yɛ campaign. Saa sika no a wode tua flight ne ka no, megye di sɛ nka wobɛtumi de ama Sunyane boys no a na wɔn yɛ yeyeyeyeye no. Nka bɛtumi de ama wɔn na nka wɔn de abɔ wɔn bra. Wobɛfa fam no wɔhu sɛ deɛ nnipa ehunu amane no. Wosɔre a wode flight na nam. Tam a ɔdi president, ɔbaa ha se a na wɔkɔ Kɔnɔngo, ɔde helicopter. Ɔkɔ ɛfɛ ne sɛ ɛɛ Brong region, ɔde helicopter. Ɛna ɛde nam kyerɛ sɛ wode ɔfa fam ɛnyɛ yie. Ɛbɛka kyerɛ sɛ wo wo sɛ sika anaasɛ woyɛ nneɛma basabasa wo nka wobɛka kyerɛ sɛ wowɔ amamuo no yɛ papa. Wɔne ka sɛ Mahama amamuo yɛ papa. Obi ma kyerɛ me adeɛ a ɔyɛ yɛ ɛyɛ soronko a ɛyɛ papa. One social intervention policy one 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 ama na me nsɔre nkɔ one. Ebi ni hɔ. Wosɔre a na mo te hɔ dwam anum bɛde sɛ Ɔman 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 Dr. Kwesi Kyei ne politics na ɔyɛ n'atwam. Awura. Currently politics a ɛyɛ no ɛyɛ issue based. Me musa asɛm wei. Ɛɛ ɔmampanin dada ɛkɔ aporɔ. Na ne nsɛm no sɛ 2016 na Ghanafoɔ ho tɔ wɔn. Oh. Obi ɛyɛ adwuma a ne kakra onya. Amammuo no efiri Rawlings so ɔkɔɔ n'anim kakra. Ɛna ɔde maa J. Kufuor, J. Kufuor kɔɔ n'anim. Yewura Mills bɛgyee kɔɔ n'anim. Ɔno nso so bɛsɔɔ mu ɔyɛe. Afei ɔde maa ne nua panin a driver no ɔde akɔhyɛ reverse beba. Ɔde akɔhyɛ reverse. Wokɛka a ɔse COVID Ukraine. COVID Ukraine. Yes. COVID Ukraine. Na Ukraine 7,000 kilometers away from Ghana. Eti obisa mo sɛ Cote d'Ivoire, Senegal, Benin, Togo, Mali, Burkina Faso. Eti wɔn deɛ COVID na ebi nka wɔn. Na wɔn deɛ ɔsi asɛm no nyinaa yɛ tiawa. Ɔsame ne up. Can I have the video of Ɔmampanin Dada talking about? Ɔse ɛyɛ amamuo bɔne. That's it. Wowie ano abɔ Chatham House. Mahama kɔɔ US Chatham House. Mommɔ portion no a ɔkaeɛ no. Ɔse sɛn? Ɔse COVID a devastate Africa. Ama na kɔ n'akyi. Yeah, sɛdeɛ adeɛ no teɛ no, ehia sɛ ɛbɛ take a long time before. I think we have Chatham House. Mo hwɛ sɛ mo bɛ hunu a. Yɛ bɔ yɛ akyɛ kakra nti I can't tell. Ɛwɔ hɔ ha sɛ hypocrisy wɔn deɛ yɛka ho asɛm. Mahama wɔ bu yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ gyimigyimi. Obu ɔmu yɛ. Ɔmu sɛ. Ɔmu Ghanafoɔ nyinaa. How? Na kasɛm wei deɛ ne kasɛn. Wokɔ gyina aburokyire a wokasa nko. Wokɔ gyina amanɔne o wokasa nko. Wɔn yɛ wo interview one of these international networks so. Tam ɔka sɛ onim sɛ ɔno na ɛbɛyɛ lead NDC anaa biribi saa. Ɛno nso so san ka wɔ hɔ. No ɛyɛ tu ɛyi no. Woka wɔ hɔ. Ɔne deɛ ɛyi Deutsche Welle. Deutsche Welle. Sɛ de ayi the fact sɛ COVID ne Ukraine no devastate Africa. Ama nnɛ ɔman ma ɔmo nhwɛ na nka ɔmo mmɔ ma Ghanafoɔ ntie ne ɛho nipa no a yɛne ne deal no. Ɔba bɛduru kurom ha deɛ a ɔse yɛn ka ho. Ɔbɛduru Ghana ha sɛ deɛ a ɛno deɛ Ghana nka ho. Na ma wɔkɔduru aburokyire no wɔkasa a na yɛyɛ interview ne yɛputu no to the wall a ɔse a devastate Africa. Ghana megye di sɛ wɔ ayi Ku Klux Klans no so anaa meboa. Ɛhɔ baabi na wɔ. Enti no wɔka wei a deɛ bɛn na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ? Deɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ? Francophone countries a yɛka ho asɛm yi nyinaa no, wɔn nyinaa no wɔn currency no yɛ pegged with the French franc. The Bank of France. The France. Bank of France na ɛne wɔn yɛ nhyehyɛe. Eti wɔn nneɛma no ntumi nkae o. Wode atwa baabi te sɛ French speaking country, wɔn wɔte kurom a wɔsua French. Ɔkɔ classroom a French na wɔde sua adeɛ. Wo kurom ase wote wote fie a woka twi, wokɔwura classroom a wode borɔfo na ɛka ɛde sua adeɛ. Nneɛma no bebree wɔ hɔ a wontumi mfa francophone no ɛma mɛ.